de shemamba mamunyina achi Emma mwakwa bade Ahenkan 93.3 FM so braso so mabu nsamu Yensake na na pe yesini se koso de beso mwa Kasiebo ni nyina da frapo ye mantam no emo achem abo baby ayetie ayakua frakoma studios akua frakoma batampa ni studio na yetia ya baba chone srani abasade ma na pe ne aye mebu so me ne da toso aduonu mienu ewa fempinu ene aduonu miensam wona ye juada abusuansam no de wo betie bi ene se Mami bi dia ba betu dwa ya wo kirem se IMF sika no aba ne bre eso na sanso no wapomde ansem wasam no kasenka tabi afri aye asoyom na hwapomde dwumade ntotoya eso ne krabata no aye Ghana Health Service na yade mu nkiremu ebesomwo Any abusuanya sam ketwa aswafo awudro wa kurom ha kire se wamu anja katuo nti manu aya pose se possible no monhwe na montwetwe ano na sansusu anya do beko eye obi eman so bo Nigeria man no emuo na ntia ye tia ni se eye USA wonom anamsifo atena ye ewo honom nkrofo bi ato akwhye wonom so a anya cheze me no kase edishe do na no aprepre bi mkra to anam wo ye ense do anopai ye de mu nkiremu enam abusia ene anapai no ena anapai dwumaku a wo so yasen eye na nyakopon eye adom a wei eye agokansie na ball bo dwumadie ena eba bekoso na wei eye European League no na Europa League ni mum finals ne etodwa na babi etodwa no adeshimama ebetodwa wakwasi boni wentia krom ai eye Budapest na Budapest wonom no match ne kwaso one yeso ye Ghana ha na yete eye the Blues so the Blues pap ne yeso so ye to commentary ndi manim di famsa etu de sadia hisia ne sibetie no adeshimama medi betu wanim na team kro edi hisia ni no eno so nya de ketua emu ba yire pa Rich Eyes fonso asoyasen ene anapay Ahenkan for ayeme Afia ampofo one mene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan Ghana de shemamba nsem ma yansha siese Ayes wafo wono ene hwe amanebo nsam so sanso yebra hye badwani a wagirem de made hye won mo ofo asa yire bia beto mpeso so wapu mantem ha woni manyafo kwadwo ponkro made ya tudwa ya wobo amane ekirem se emprempre ya ya kasei eyenkofo bi se chese apai dia ma aswafo no anya sem kuma chese du bosome ne kwa na wie ya chese yetete se bem edema wo mo chese anya sem kuma nti kofo bi adwa ebo mo hwene na ye de emne na aswafo ni didie wose sansem nyina da wose Ghana fo gya ka sa nyum ni oto trebu ankofo obo wakuro ha na wose ye gyae na ye hyehye nyum ni ye sanse ewo mote onimonyafo kwadwo ponkroma ekyerekye ni nsem no wo kyere se beye afi ba kunie se woka se ni sika at 1 cd kura ba beka mrahye badwani akunya na wodie no hu sika hu anache se woboa ye kontompo twa dabraba wa yantropo papa nti wono asem wa wakanya ne se wo kan nyamemu akyere Ghana fo nyina se beye afi ne aye akonie enya de se swafo na wodie wokrom ha se no ehu tapku anansempo ankaprepu onduba na katuemu enu nti Ghana fo hunu nsema hodura wo mbeka yie pa wasenka swafo de enkaja enka wo beji haje ha wo ye swafo sanso ayamra shebedwani ha ka beji 2 padis na so emprempre ya ye ka sei His Excellency na nado danko akufuado akyerɛkyerɛ maka na kosɛma kyerɛ wo munti eni onu se wo ya swafo sanso yamra shebedwani enu nti ya calculate ya no na wo se sika wo gye ayamra shebedwankwa kunwa na wodi ehu sika ena o se yede mano enti swafo sika o se yede manyina da afiri ho yamfa ma wo mu biem wo kyerɛkyerɛ ni nsɛm wo ena wo ba ba mu kyerɛkyerɛ mu se ye ka sei wohwe ani pipia manyokuo ne na ene His Excellency na nado danko akufuado na mamu a wo buo no a asaswafo bebre no a ayamra sebedwafo enti nyanan kupon so ya adoma kyerɛ se
dodoɔ no a yɛ mmarahyɛbadwafoɔ deɛ na kyɛ sɛ yɛn ha yɛn ho nkɔnkotua ketua mmienu bia enkotua minister sentua MP ɛnu ntina na doda nkɔ akufo na asɛm a wakanya sɛ ɔman ni mu yɛ dene sɛ yɛ tempenten kwa ete ɛso pa ate so ɛnu nti ɛna na doda nkɔ akufo de wahwɛ na wayi saa deɛ no afiri hɔ nti yɛ kasa yi wɔn a yɛ soafoɔ san yɛ mmarahyɛbadwani no akatua baako pɛ ekome pɛ ɛna wɔgye wɔtoa ne nsɛm so bia mu a no wɔkyerɛ mu sɛ DC is mensi krachi ahodoro ne awurabafo a wɔnom etuatua district ahodoro anu nyina da ɛtwene dada no ana sɛ sɛ wɔn gusu a wɔn ɛbɔ na dodan kwa kufuado ɛntu obia katuam akatua dada na wɔde ma wɔn ɛno a ɛna no mpo no nanso da ho nanso ɛda ho ne sɛ wasan kora te akatua no so ɔhankyechemu aduasa sani ya COVID-19 ni bremu a na dodan kwa kufuado ne ya kasa sɛ na mamuo no wɔtetete sika bi ɛso no saa pepepepepepepepe ɛna wɔyɛ no ɛno nti nkɔfo a wɔn de wɔn nim so MP fo ne DC ne ministers deɛ wɔn sika wontimi ni no hwɛ yie pa wɔn nsɛm abɛka sanse yɛ kasa yi wɔn ɛhwɛ sɛ aban no ɛne ne ntoto yɛ fa sika sɛm hɔ no ebegyina pintin saka pintin Oka size of government and I say abino esondodo and I say ensondodo yemfa susundua bi ento ho empa na danko akufuado or explaining why I now also find certain number of ministers. But second part no they can ho no but kire mu say the majority of the ministers are wa appointed no omo ye members of parliament. Also me members of parliament no omo nji anything extra. It doesn't cost the taxpayer anything extra on the compensation side. Me no ka say yentua me 1 cedi as minister of because na danko akufuado policy ni say so we a member of parliament no man with Juma as minister and as a deputy minister. It's not even up to you to make a choice, say, we are now paid with. You get paid on your MP salary. In fact, especially after the 30% cut was introduced, because this if one, they are still being paid on old salary scale. No, if you cut it by 30%, you will see what people are going through in government. I mean, I am conform making this argument, say size of government. The reality is that for the majority of ministers who are members of parliament, you don't get paid extra. The majority of ministers are members of parliament. You don't get paid extra. It doesn't. Nipa wutini nkai aya swafo wono ena hwama ne bonsam so asanso yemra hyebedwani a woginem demade hya wono wofo ase ayire bia bato mpeso so nimonyafo akwadwo ponkroma na wanso wa wase wa blaze pa nti wotoa ne nsam so ya no wo kyerem se ani disifo de akyese to da bia wodworo mo ho a wonte omase so mo ya usa pompa ni sen wo krom ha ena na ban no ne MPC ne doso na ma ayifo no ministers ne doso ena ministers ne doso na soafo na dodan kwa kufu ado tesuo chokrodo nsempi ena wo se ensem mo ka nyina mo argument for flat ensem na to nsuom twon esa ne sana na dodan kwa kufu ado aswafo obetimi di omaya adwuma no wode wo mu yoya ena aswafo no so kra no onsa moka bia wo mo ho enti NDC fo asem mo ka da bia na government no so ena expenditure ene eka ministers no ho ka wose ni nyina da anyansam a eyensam ansu agina mu a kyese enkyene wo mu nka ye duanya nka ye tayo nsam no mo ka no enya da baako se no wose eni dis amanyoko na braso wo mo kura de na aswafo no sika ne atimi tua no mahom mienu de ma wo mo no ma ye din ya kode sakwada a wada no wotenkura omoje egu omubotom eye de ombeye na ade tina na dodan kwa kufu ado de nasoafo so wontua wo mo ka no mo fanya anya adwumadem mo oman no a eno NDC for minority for atwe oma no ten ade asi wo mo ho ento wo se sa asem no mo ka se ena asoafo ne dɔɔso no kwadwo ponkroma oni omo nya adwe esas wo mo ti omo gya ho ena omo hu nsane ade no epa hyehye wo mo. Meanwhile, under the previous administration, it was not a top-up, it was actually double salary. Enti ube komuno, now actually what is being spent now is less than what was spent. Enti as a first step, no, says analysis, no, ye this ankomona, but second step, ni say, ye opportunity called parliament when president nominated a number of people, and you would have thought, say, if this argument really held water, and our nominees would have been rejected because that was one of the advertised grounds by the NDC. But ebedu secret ballot to be ankonkotono. Wamu ramponomo
omo party nyadwin said this size of government argument omo no nyadwin credit nyame animini me who efforts by this administration to cut back on expenditure. First of all, ya tete salaries so by 30%, but within the operations of government we say even apart from compensation, goods and services budgets, ya semeka. So this thing about size of government, the real thing the cost of the government machinery, and what's the same numbers na bibia nsi murosubia ti ankwafu ayadwuma abamu salary wonu matetutu se hu nipa woti ni nkai ayaswafo a waka ehwe eya amanebo ensam so bibi esi a ono na bebo ho amane information minister sanso ayaswafo a eya mrahye bedwani a woginam demade hya wonu mo ofo ase ayirebi abato mpeso aso onimonyamfo kwadwo pon enkroma Ghana de shimama ya toa eye anopa no si Ahenkan Kasiebo no so e de amaw na ye de wokọ eye apomden enso ensem emu enkrata eno efri eye aswom na hwa apomden dwumade ntotoe eso ne krabata no eye Ghana Health Service wonum e de enkrata de ababote so a wonum e de etudwa ene ensem ne de doso pa na o matintim o de aba na wonum e kyeremu ese eye wiase nyina eye nkabom ekuom na hwa apomdi dwumade ntotoe eso World Health Organization who one maba bonte de ababetudwa kyeremu SSC ameno ekasai obetimi akadu onsesu mbose COVID-19 no ayade se enye yade a eye huhu sade free ase na esibi enso etie no na otiaze sanse modi tudwa ewo me ebusumi ewo me ane da na toso enum afimpino ne aduonu miensa emu na eno na wo kyeremu se sade eye enei World Health Organization for ade atudwa kyeremu se COVID-19 no enye hu ebiem no eno enkyere se ayade se COVID-19 no sebsebe mpraduasa eni ho ewo ho de na soso de omni se enya de se ye hu biem se first na eba ya na de ho pepere ne ayemhihie ade abratimamufu a kyese unyati so bia nya bipe na ope ba bi du tire awura no wo kyese nya hu se biem na soso yade no ewo ho na nya se ensanso nkum ekum na emomu no enei ano abrase a akofoma enya de beka ne se ye hu enso ebiem na wakyerem se mpempen so COVID-19 no ehuntoto ye se de sebetie ewo mayimu hanom a wakyese wohwe eye bese busumi enum ania eno fiti eye mebusum de toso eye du enum eye afimpino ne aduonu miensa emuo fiti busumi enum no ebesi sabre ya mede eye edano ede atodwan no wakyese COVID-19 no utimu se eyade se ekofom pa cases no ejina eye du nwotwe nti betima ka se pempen COVID-19 cases e wonom no eye du nwotwe na eye du nwotwe no so no enye hu se ni omo manya bie no edo meto anam onse edo anase dabi ochese enye hu nti eno enso ne sade COVID-19 tutuye esibi enso eko na owie no odi tudwa ekyeremu se fiti eye January bosome afimpino ane aduonu miensa yi emu no eyade se wonum a omutu kwan bepiem o my konko Ghana mu yanom no wom yomatimi anya anasa kwantufo mako eye 187,089 ana wonum atu kwa afrin kofo amai so bepiem o my konko Ghana mu ya na wonum ebeduru ye no soso no na emututuo na ebese waji temu no eye aduokono nwotwe 98% na wonum ya de COVID-19 ndro no magibi agwamu widem eti ye beka nse na ho seda hia se ye sanso so edo onum befa eye COVID-19 hihye ya ye de agu wonum ewo eye ewiem hyengina bia wonum wo kyese na emu soso wonum omadi fihye du nwotwe no omo ni fihye du nwotwe de koro no soso no ye yiwom so edifirimu na wo kyese afei womo amaka na womo ehwe ye se yade no mu obi anase omu enibie no na wonum edodo eye 3890 na wonum ye test no enso ewie ye na kyese emu 24 pe na wonum enso so eye ewo yade no enso ebie na wo test nipa 3890 na emu eye 24 pe ne wo bia na kyese ampa yade no kakangakra sisiam no kase de na no adwoa ne sa na eno na wo kyerem ese se wo hwe eye nipa dodo a fiti afi asasia bepem me busum da na toso edua wo kyese emu mako nipa dodo mako 13.5 million
ɛna wɔnom ahwɛ COVID-19 duro no wɔmatimi agyegye bi ɛnso de agugugu ɛyɛ wɔnom awidie mu wɔkyerɛ sɛ emu 10.5 million deɛ wɔnom awɔ nduro no a yɛbɛka ne sɛ ɔmo yɛ full vaccinated na kyerɛ sɛ duro no ɔmo agye ne nyinaa bi de agu ɔmo widie mu a nkasa ɛna afei emu ɛyɛ 4.5 ɛyɛ million so wɔnom so ɛyɛ COVID-19 ɛyɛ booster no ɛno nso so ɔmatimi anonum bie enti ɛno no kyerɛ sɛ ampa ɛnneɛma gu so a kyerɛ sɛ ɛkɔ so tɔte na ɛno na wɔnom ɛkyerɛ mu ɛsɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ yadeɛ na no ɛbrɛ aseɛ no nti no COVID-19 ɛyɛ task force no ɔmadimi akɔdi ahyiamu ɛwɔ meebu so da na ɛtɔ so du ɛnso afempino ne aduonu mmiɛnsa mu na ɔmo kɔdi ahyiamu no sɛ na ɔmo asi gyinaeɛ wɔnom ɛkyerɛ mu sɛ si obi atu kwan na ɔbɛpiem ɛwɔ Ghana ɛyɛ yɛman mu hanom ɛyɛ obeduru wiemhyɛ gyina bia ɔnom akotoka ne ayere ne pɔmpe bɛsene me yɛnkɔ ne yɛnkɔ sɛ yɛwɔ yadeɛ ribi ɛna yɛde nhyɛ bi agu so tena ha mɛ obi mɛnyɛ sɛ ni adeade sanji hyɛ ni bi wɔ ɔnom a ɔmahwɛ ayiyi ade afiri wɔteturu paa ne sɛ yɛhyɛ okete sɛ yɛkɔ akɔhwɛ sɛ yadeɛ no wɔ bi ana sɛ wonni bi no enti wɔkyɛ sɛ saa na sisi a sanji teɛ no ɛtibetia saa nso na wɔnom a ɔmo firi aman mu so de akɔ no sanji hyɛ no so no ɛyadeɛ sɛ ɛkɔ de ama wɔnom ɔmo nhyɛ ɔmo kete sɛ kyenkyena ate COVID-19 wɔ wɔn ti no katawano ne adeade yɛnhyɛ okete enti ɛno so ho nsɛm saa na ɔmo ɛkyerɛ mu ɛwɔ ha no na ɛno akyi na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmudi we na gu ɔnom no nkyerɛ sɛ obiara nso so nkɔyɛ de ɔpɛ hunu sɛ wankasa wo nkwa no ekura wo enti sɛ de obesi bi abɔ ho ban na wɔ sɛ yɛ wankasa nkasa wahi asɛm wɔka kyerɛ obi biara ɛsɛ obiara nhwɛ na COVID-19 no enuru a ɔmo nam a ɔmo hwɛ aboa ama de hyɛ agyegye gu ɔmo widie mu no obiara nhwɛ sɛ ɔno so bɛgye nduro no bi agu ne widie mu wungye bi ngu widie mu a kɔgye deɛ na entimi ɛmoa ɛno akyi ɔkyerɛ mu sɛ sisi ano ɛyadeɛ sɛ yadeɛ maako bi so wɔ hɔ no ma so ohunu sɛ saa yadeɛ bi anase noma bi daadi sabi wo sɔra no pa wo fefe wo bobɔ wa aso ho ayɛ hyehyehye ne adeade a wɔ sɛ wobɛtimi abɔ mmɔden na COVID-19 no test no akɔwra ne bi na atimi enso aboa esan sɛ wɔn mo yɛde dwumadi na hwɛ ɔmo sa so ɔmo ne nam na ɔmo hwɛ na COVID-19 do no nkrɔfo anyi ngo ɔmo udiem na ɔmo hwehwɛ sɛ obi wɔ yade no bi na so ɔmo ni bi no wɔkyɛ sɛ mantam du nsia no ɔmo nyinaa gusu ɔmo yɛ adwuma enti wonya hu sɛ agya saa ɛyɛ nneɛma no ebi dead wɔ widie mu pɛ na watimi atwa bɛ wɔm na ɔmotimi enso aboa wo ye pa ma no matimi akɔ ɛyɛ nkan na owie no wɔkyerɛ mu so sɛ COVID-19 no ɛyɛ protocols ampanyfo de gu wɔnom no safety protocols no wɔkyɛ sɛ wɔse yɛhwɛ sɛ yɛbɛtimi adi soɔ na atimi aboa yɛn akasankasa hohoro nsa ɛyɛ akatawa no na wateto ntam kakra sanitizer no hwɛ sɛ obɛwisu na ne nyinaa so atimi aboa ma no matimi akɔ nkan kama na owie no na wɔkyerɛ mu enso sɛ COVID-19 sɛ kɔba sɛ sisi a yɛn hu so obi ɛwɔ bi a yɛbɛhwɛ ne yɛde sɛ yɛ bi a ɛno nso so ɛwɔ nom dada na timi de yɛ adwuma na aboa amenu matimi akɔnkan na wɔtɛ sɛ COVID-19 ba yɛ no emu a no ɛwɔ nom na yɛde afufuro bi abebom sisi am no kasɛi wɔsi yɛde bi te sɛ ɛyɛ Lassa fever ɛno wɔ hɔ monkeypox no ɛnso ɛwɔ hɔ yellow fever ɛnso etuatua hɔ akyɛ sɛ ne nyinaa no ɛwɔ se yɛ ahwɛ yie ɛnso so ɛwɔ ho a wɔkyɛ sɛ yɛde we so yɛade bi a ehu paa tie nyinaa nhwɛ sɛ yɛbɛtimi ɛnso abɔ yɛn ho ban ɛde afiri ho na wɔtoa ne kasa yɛ so no na wɔkyerɛ mu sɛ obi biara ehunu sɛ apomden ahwɛ no ɛwɔ hɔ ɛde ma yɛ nyinaa Ministry of Health ɛne Ghana Health Service for wɔn mo yɔ mafam deɛ bia aboa sɛ deɛ bɛyɛ temamfo ɛbɛnya apomden ma patitru wɔbɛyɛ sɛ yadeɛ COVID-19 ne ɛho yadeɛ ketekete bia pigya no meso no nyinaa no wɔbɛyɛ wɔn mafam deɛ no wɔn ako ɛnso ɛde ɛtia sɛ deɛ bɛyɛ apomden betimi asipi asita nsɛm yi deɛ wɔde ne nsa ɛhyɛ aseɛ na wɔ so ɛhwɛ ya apie montene ɛso ɛyɛ Dr. Patrick Kuma Aboagye wɔn ɛyɛ Director General ɛwɔ Ghana Health Service. Ebusua ma yendi dwa na afe yenko sikasem so ho nsɛm na Rich Drop Natural Mineral Water semen control say penifo amode sensuo ba ye wamse mimomu se ensuo we ayabudwunsuo na yampa mi ankasa me ye dansefo ensuo we de papa tis etise ensuo etofiri soro na sukotwe na da na no me de ensuo to na metiba metete mo se blog to ensuo ne de no enya asem ketoa tise de nyankopon atofiri esoro dalets
enti rich drop deɛ sɛ woyɛ party to bedi woyɛ wedding engagement na wanya rich drop a uni a drop program no kra ezan sɛ nsuo a wobɛsɛbu wase nyina wobɛkɔ na obi gyina baabi no wɔ kansam srɛw ya wo ya de na yɛ fa nsuo no so ka ho bi ɔnom aboju nsuo a ɔkɔ akɔbɔ odimpa wankasa nso wɔ fi atobi nanom na enipa bebre bekɔ wom na ewuo na yɛ kɔ no no ɛyɛ nsuo nkɔfo bebre awuwu a yɛ nsuo ɔmo nom na ekunkum wɔ mo timisra nkɔnkɔtɔ nsuo bi ade nneɔma gugugugu ma ɔwa nom nsuo na tim sɛ ɛnkyin wom nneɔma wom ɛnyɛ so na wo nom mesra pebi na nom oso tɔ mu ɛkɔ papa ma na yɛ amotɔn ɛwɔ traffic ne he no rich drop kɔ pa anti ya hyehyɛ na kama na fasi uti eton wonom ekyira kwan ewo aboabo Peace Town ebi nso company nso bi wo kaso CP isro ni doso puom bebre wo pene bebre atua isro wa ya no afre number e dia mam 0241 666508 0241 666508 ana 0555 250872 0555 250872 na abusuenso ya mebɔ hu dawuro akyerɛ wi FDA Food and Drugs Authority wonom agye atum sɛ oye rich drop always rich always pure na adesimama nyankopɔn ɛyɛ adoma ɛne ɛyɛ me bosome ɛwɔ mini da tɔso aduasa baako afimpiro ne aduonu miɛnsa ɛne ampaya ebedwa pa sanse agudie no ha baabi aduru no emu ayɛ Europa League no on sɛ finals na etodwa na finals na etodwa no ɛno ɛbɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Budapest na ɛkɔ so Budapest ɛyɛ Puskas Arena no na yasoso yet na ɛyɛ the Blues Pub and Restaurant na afei no yɛ the live commentary de mu hwam de mu ɔdɛ the analysis no yɛ de nyina guonom ɛde ama kama eti nyakopɔn ɛyɛ adoma oh that first de ɛkyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa nya asɛm ketewa ɛbɛyere sɛ wɔsonata so no na wei ɛyɛ bɔɔlbɔ akansi a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Sevilla ɛna afei AS Roma no ɛwɔ na coach Mourinho coach no ɔmo wɔ ɛyɛ Italy ɛna afei ɛyɛ Sevilla so ɛwɔ ɛyɛ Spain nti kyese enya great game bi ɛbɛyɛ tough game pa enyakopɔ yɛ adoma hyia yɛn ɛwɔ ɛyɛ the Blues Pub and Restaurant ɛwɔ ɛyɛ Achim Aboabo Presby JHS wɔnom nkyɛn wɔnom na nya agro bɛbɔ so na onim sɛ wɔnom no bɛpie mu a ɛyɛ free we yɛ ngitako nyɛ sempoa match no kɔhwɛ a baabi a akɔhwɛ bia na ɔmo gisika say DSTV ɔmo plan so na yie enti ɛno no say no ɔmo gisika ba yɛ die we de yɛ biema to se bra bɛhwɛ bi bɛbo ani akɔhoma na oba ɛnɛ aduane bia wo pɛ bia bɛnya bia die fufuo ɛyɛ trozafi banku konkonte ampesie mutuo ni nyina ɛmo no so yɛ kan sɛ pizza ne de akeka ka ho ni nyina busuafo oba bɛnya bi enso adi na asɛm de wom enie oba ɛdeɛ bia wo beto bia dokodoko de bibia beto bia no ya teso ɛyɛ 50% wadi temu no ɛyɛ aduonum 50% discount etimpacho umpewe na apɛdeɛ tie so aba obeto aduane so aduane boy 100 Ghana cedis anane boy 10 cedis ya teso tua 5 cedis ɛnɛ Ghana ha enti we asam de etinyakopon ya adoma ye nyina ye hyiam ɛwɔ Achim Aboabo ɛyɛ the Blues Pub Restaurant na afi no yemfa live commentary de mu hwam so emfa emre kama me pa cho dwedie no aboafo dodo na na afiri ase omo atu adi achi a omo eso ye na asene se dwedie omu se be ye kra be hwe papa aye honhuma wi akase be pia ni shoto de tena wai be so ye asene bia na yemfa dwedie mra 0246 970 146 0246 970 146 etinyakopon ya adoma Europa Champions League no finals no eto dwabra ne nyina chile mbom yanko sikasem
emu na maame ba ko ano so kopia mu our University of Ghana economics papa wo hwe ene sikasam ne ho totua nyina wo kyerɛkyerɛ na dwen kyerɛ ho ade ewo sukum wo Dr. Priscilla Chubesi bafo wode ato dwa ya wo kyerɛ se nyame aye ya domatadwufo wa Ghana fo atede $3 billion ya yakwa kunche akwaji IMF akwaji free IMF fo ho no aba ni bremu papa wo kyerɛ ni nsɛm anu wo kasika ya mantem anka ya tete kurom ha ana nka nkofo atete ahwe munumuni ato sanse ekom de nkofo de wo mama anu ti IMF sika ya sese ahya ase ya bank tenkete sopen no bebua papa economy no agira na so brane. I believe that it is important and that the money has come at the right time. Why is that? Because as said last week thereabout, we were aware that the reserves of the central bank was about 3 weeks of import cover. And that meant that if nothing came in immediately, possibly it could have come in with a lot of speculation and people rushing in, and the whole uncertainty around that environment is something that is not needed in economic management. So indeed, this comes in at the right time. I believe that Ghana has a lot of goodwill globally. Everybody wants to see the shining star of Africa do well. So in terms of that, and the evidence also points that whenever we have embarked on any fund-assisted program, we excel. The challenge has always been when we exit, then what happens? The indiscipline tends to creep in, and then we do not build resilience, and then with the slightest shock we find ourselves wanting and we go back. So I think that it came in at the right time. Nipa wote ne ka kwapia mu our University of Ghana Legona ho and wodi ni nkwi ekire sikasam hontotoye Dr. Priscilla Chubesi bafo Ghana de mama and tentam so ne ahware mu yafa enko obi eman swai na afi yenhwe de etwaguo enso ewo na ya kasankase abi man baako eno so wo abibrem atoye hanomo eye Nigeria man no enso so emu na mane boy betodwa ejiremu ese adehia bi nimo atimi abom tirimu po echese abo awuriye moja mpo mutirimu da omatimi akwakoto ade ahye eye US fo wono eye anamsifo atena ye ano ewo Nigeria hono na chese US embassy ho omakọ na omukọ na adehia mako eye enso omudi atututu akọbrobro omo ama seme no egazai emu mako nso amato ananum ewoye ensie do afi nso no omofa ebi mu so no mum na chese omo kidnapi ebi no mo na eno na chese na me no egazai ababeto dwa kire mu se eye aposifo ane eye ambambofo a mo Nigeria timi aboa ama eye sa ene adehia no ma no mo ye adwuma ewo USA anase US embassy wono mo no wamatimi enso ahwe omo yefo no mu no matimi ahwe mamu mienu omo nsatimi aka wone mo na eyare wosempa wonem kire mu se enipa enso a chese tutu ne kan wonem ne de omo de omato ananum enso ewoye ensie do na saare wosemi esiye ewo eye anano eye ebrada no enso so na chese asemi etimi esiya semi no ekase mpefo kire mu se omugusu a ye omafam de asesa nipa bonefo a wonem ekototo sa etuei na enam so ema de hyenem to anam wansie do omo sa fa bi mu no mum no ombetimi ama omonsa aka wonem na afi so no yede omakogina mambrana no na asotwe bi esefata se yede ma wonem no yede ama wonem na eno na Nigeria empempen eye wonem ampanyina eja enche kora abusumi ya mu obeja kunyan de ato wonem na afi no de ono so eba odu atunobu onso aba beto aso eye odu Muhammad eye Muhammadu Buhari na wono so de atodwa kire mu se ne mre na aka ni swade ne nso so obeye na afam de bia aboa ese na aban yi betimi ahwe aboa amasa eye ne amhoden esem anase ensemoni akoso no ometimi so apɛ ne pharmacy bra sampo na wasɔre akunya no so a eno so wasɔre eye esuo nti wei eye arehosem a ekoso ewo Nigeria man no enso so emu Abusuya ha ani ade na pa no nsia kan Kasiebo no ebesie Kwame Asante de kwa befonten